Meda say memwakwa baby me Adom TV kase na ohwe no medin de afia amankwa tamaklo ohwe me live on Facebook/AdomTV extra Go TV 119 DSTV 280 yademo kwa Apomuden ensemuna ehwehwemu ya Asante Akyem South Health Directorate ana Apomuden adwumayefo no aye amabeda edwa sempre wanyinsen ama ne muso wa Asante Akyem South mensin mu nyina agina awofo ya sede ya yenye se ye ne ye man bedi nkomo ede afa sex anase man mema enhia mudie ehuntia adom kase etwase Adom kase amane boni ekwa afem pinoni aduonu miensa Asante Akyem South mensin Apomuden asoyeye akontabu ase ena okote se emabu na wo mensin ni mohamu chichemu aduasa ena afa afura wo mo ba antenatal ni nyina no ohune se awofo eboa ebetimi ama emprewanyi sense wate midwife phobia eni Adom kase atwetwe nkomo teenage pregnancy na yampa was ropa na yebetimi aka say niam bi e mane ba ni bi ni say ya na teenagers no bia na nkomodie fa oba no bema ennem sensem no enkoso titru e wo mawofo ntem timetusu sa awofo no bema san komo no bra omoma no madru om mpanyimfie so no mama san komo no akoso titru omoma ma yes ro mo said wonya atinka washa won hoso nka obetumi pa de anka abstinence is the best nka mo from omo sha omo so nanka omo nyiro omo ho enu omo mpanyimfie so na afen so ye mo fra no enema kakra bi omo nya te say omo underwear ene omo pada sebe omo bu omo nsa omudi beso moja no ye awofo no ye man nya yasede Rubino Sayentri municipal head director wa Asante Akyem South wodi to apemfo anim se bra no womra yeresabia sebeya adokotafo betimi ate wani ahwe won yi oba wa fa afuru e wose utimi ba Apomuden aso ye ntem na midwives and doctors ni etimi fira se ehwe won tentem na enhyehyeye ene nkyerɛkyerɛ mo de be ma no utimi diso ye na etimi boawo na ukofie nso so a oba wa fa afuru de okunu maame papa nua namfo ye nyina ye be ne mmoa na didiem na obetimi adidie ama enuanim enura a wose wonya na etimi ma ne moja no etimi ekosoro ewo mra wadi week 36 a oboabo no ho abeso abewo ne ba no eno so etimi improve enti eye obia so die